Trotro ene etwegum live ewo Adom Kotoku market. Yene enuanum a womo etwi okada edi nkomo ebisa won se Adom Kotoku market wona omuton je ne sese omu bepie mu ewa ha no. Edwedie etisen edemam. Mo amutwi motoi. Oh, Medindi Isaac na nyame anim no krani market ne ba hanum se no ama sese yen okada business aye wa ha no enioma koyie yesen first no cause first no na nkrofon sheda eni hasa na business in sheda nkoso nti na ya Adom the day no ni ayenya no ye de compensate say na enioma koyie cause market no ama nkrofo aba business nketen koso ama sense no se nkrofo move ba area mu ha nkrofo ba betena ha nti na ama business ne koso ana sense no fair no sanya first ne na ye je no abasoro kakra ana ofa load nso ne ade a eno nso na ma osika no increase nti no nyame Adom market ne ba ye de ama okada for yen so ye business no nyame Adom ekoyie pa mo wa hai omanfo befu a me hu se ebi mu nhye helmet de nti na mo nhye mo hye obi oho ade ma na onhye bebre na mpehye ana obi oho a oba bi oho a waye niti nti no ode ma na onhye obi nso ho obo pentem nti o man helmet ne kura onye nti sometimes no se offer helmet ni mienu ana asan ye bed na ma ana on se ye de fa load nso nti esa na senia obe keep mienu no na no nso aye problem ka mutwi okada nso obi na ekoye onu so nhye helmet ye oh eno de enye ne papa mu a e wo se ye nyina ye nya helmet cause e boa yankasa but senia mdi kan ye no customers ne nso ka ho ena load na ya ye de fa no eno nso ka ho esa senia obe keep no enti Adom Trotro omanfo a womo etwi okada ewo Adom Kotoku na yene omo etwetwe nkomo bisa sene edwedie etie ana yesanso ehwe eye safety womo ho banbo a womo edefa ekwan mu me a medi mate ewo ka mu no se ka na eye ma mate no egisu se away